two for Dampomuhene. Or no, Ada Sabre or Chiano. Aha, Nana, Yamwaka by Adasi. And appear. Sabre, Nana Muguswa, Eba. Mawusa Santina Sase Frechira Oba. A year Education Directorate. A year Education Director for Secretary East. Ha, ya papa. William Bracco, a Japan. One headmasters and headmistress for Omo senior high school sono. Omunyina kabom ene adwuma for nats ha nats for nyina ka ho tesa atrechera for no ene adwuma for a omo education office ni nyina enwoma sua ni nyina na abepia ha eno nti ye kabrofo bi ne wante ase a eno ye kochi na udi kochi nti ye kan sade anase Omo chira ye manade no. Omo a. Aha, omo mpanifo. Ana sabra bebiru ha. Achechirefo ni bi wom. Sa, ene mpanifo no. Ene mpanifo no. Eda mo ase. Eda ya abrofo a atwifo so a. Se de ye nuande kaka ye. Sabra me no kasai. Wa hene kwa musu na nanom so aduru ha. Madawroma ya mama kwa aba. Aha. Sabra me jem na mede ama PRO our Education Directorate. Beje untimi mejira me nante akwamra ko a umpadifo na. O kamra fo kra e betira se atwi. Na sase ebobodi ni nyina. Brofo ni twi ni nyina. Ade Asante a edru nananom anim no ne oda Asante no ano eye honorable Kwesipoku ono na ye SHS coordinator Secretary is mansi mu ha. Ofri ho a papa odi ne so no the District Director of Education, Ora William Brackway, Japan. Sanso and Yamami Olivier Usu, Effiduasehene Senior High Commercial School Headmistress. No, young papa and I didn't teach so a Crobia Asante Technical Vocational Institute principal on also Edda and on also everywhere. A teacher for one Kabum Ko, Mianu and a warrior Senat and any Akano. Ne Odanata no Mr. Martininsia on also an additional on one editre a siso oda Effiduasehene North from Patemu a monitoring and evaluation director and Ora Frank also editre Sanso and a Jumaya for a year corps a year from Penny for Kabomuko and so an editre Osha and Tumafufu near Dikani de Tosum Yenuna. Young papa, ESTS, and I said, Yana, I can't say, Hima school no down ni, young papa, and also a tossum yenua, Ufra and Tuma Fufuno, RC headmaster, Ura Bonsu, and so a tree on a natural for Yaramase, and another one, baby atna, a young madam and tea. And I'm from Madom ye, Tom Kakra, na yetrom, Yamisretrom, my memory, Mania, Madama, and I'm Nana Mijaha, Manofma, Namodi Achemi. Yadama says some of my Aquania Cassia, and to say, Mijam, Ediamoka, the Jeffrey Fa, and I'm so atuaso. Yo, Pierre Revenance, Nakam Basso Cabro, Brofono, bad for my children. So I is Sabre, or Inikamusu, Nabusia, and Ato Santia. Omo echiano abusia atosante omo chia sanso na nananom yirenom enso ebeka omura no machi na sabre omasom omura na kwankoja Dote yi ayeye na yirenom ana toaso no ema ofefo said you said omo front manager sa ampa omo ni ahemfo and a damn passo ampa. Bibia almost ya damase. Nanano Yeremono, Mamma Jomo, so Munamodia Mayana. Aha, Nanamo Yeremono. Oh, Moya Fesse, Momo, my dear. And then another Basham can you marry a bromo near Bri. A damase, Yamin Shiramo. Na ye no mo na gusu chiano e manity fo
Emma, Omodada o kuno. Emma may ye kunum. Etimiti akonya kese so. Ya mamana ni amane. Na your roots. Aha. And I appear. Now an abo kabibi. And I Asante amamino. Amane. Any amane. Tiana nana dia ya kachi. Titi chipa. Aye. And na, yeah. Brody Becker's elective chi. Come on, elective chi. Yeah. Jai. And yes, sir. Jai. Me catch it out, let's hear me. Mamma necessary. Elective chi. Mo, Yamin catch it out. Nanano. Yo, Sabre, ma Yanfanto, Ebra. Yabesra Mose. Sabre Nana Matrasi. Akonkoja no yasasiye. Yo, Nana Adu-Ameyaw and baby called Dote ye no. Mesre Nana Ema Effiduasehene na kradu yadom. Nana wadaroma. Ekwada honoma yasasiye. Na amanfo kwankoja. Omode buama Dote ye no atuaso no. Yadi atuja. Nana kradu yadom nana wadaroma. And Effiduasehene ma mijira na mijira ma World Vision International enche bia eno mbetia wo ena nanu atram konya said the World Vision for kasa no wona amomba bi tira ya omudi omudwuma se sabrei obada forma na wato nananom ewo akura ono nso eba ya World Vision for die wo 2,000 Ghana cedis. Titiskano 20 million. Nana kradu yadom. Nana Effiduasehene ma. Esu so na enka adesiye bakudanfo emba enna nanu matam konya nyina yabagi enti yada asedafo World Vision International fo nie mono mase emfa maye. Yo, son, ya papa ya for Madamuruma. And then Yame adom ne sisi ya dani ya penchance. Ene niyama hodwa boboso na ya dwumabi adwade forma. Omo society ya kwa Effiduasehene. Nananom said ya papa ya for kasa kyerem. Omo so omo ba ya Madamuruma nana ntina omo te baabi. Omo ba yam kito omo nsam ene sika no 650 Ghana cedis. Apam dada no mpema hensia kyenipo ahenum. Nananom ensimuso na kwadu suso na to na ta kwanwa nyina yefa entika no shibi nyame nhira modam wase akwankoja na na eguso no nana kwadu yadom nana Effiduasehene ma nana edi ewono ana yebo tutu di bebreba na eye odo amanfo yidi a kirew sabrei mijira ha na mijira dema doctor lawyer Kwame Adom Apia, the Asante Regional Secretary for the New Patriotic Party, MPP. Waya this year, waya oba, waya wadi nyina, waya Adom so obaya, need your 1,000 Ghana cedis. Nano adawroma ensu so, nenka nanom, ekrafo ema any this year. Kebu ache ensu subi. Ayada na buachi yadom. Ne do anwumra ya dia kan konya gufom. Ye bedi enti ya da ase. Ajabot nso adwo ne ye e wa ha. Wote tenteben ya na ye ajabot. Ana de tenteben enam ase no. Ya da ase. Asedafo muni na buachi yadom achi. Ya da ase. Yo, nana na masamre, moni ate kokwa na motensa so. Na kwadu yadom. Do bibie na na beti. Ato mani nyina sabre mejira ma wa wunua man brago ami brago o mampo wunua pa o brago asawa abdowa man brago samre eye ne ma ekunu
ena emema ejere no na ye ka wonse no na samre almost say yase bibi se ne yase dofo ada ne tintin mu na nada na matena se ya bra ye ja na chira kwan kura omo ba ya the Dote here no obukuta omo sam 1,000 Ghana cedis pam dada ne sta no ena de no the de no million edu na nanom simuso na to abusia ne nyina okuna ne mma yemfa enti ka no subi nyame hira mo so for that's hello yo ana kwadu yado babe de bacho wona nana no matankonwa untie me mre mi gira ha ma opani kwame amankwa anan ma gunafo ena kasai anan koso ahene ka ho owura kwakusifa oka ho nana se krom hene oka ho na sade abusuan kasa no pani kwame amankwa ne na abusuan omo kasa no omo so omo baya anwumrei 500 Ghana cedis ana kwadu yadom isi usua di beja obakwan na sade ananum agunafo kasa no damas yo sabre santi biato echia aya Askware Community Bank board chairman aya ya bia nyina owura owusu ajaben ona board chairman ana operations edina chie aya Askware Community Bank ana omato santi a omonso echia no omo wa Asante Askware hona headquarters ne wo se ope baby accounts ope baby na wape bosia ni nyina omudi sika hudwa ye mama kwa aba board chairman one wapamfo ye ramase se mababa chia na ye kafa se ye wo Effiduasehene community bank nso ha omo nso ana sabrei omo eji kwankoja ni nyina omo nso ope baby akra usika se yesusu se eye baby abebi account so omo nso ewa ha tumadi anu see live e was sechere East TV efie nsamonko ana information vine nso de e nyina enam so ni nyina e sechere East TV eti de e konframam e kwa abrochire no esan eba information vine so sechere East TV efie nsamonko o abrochire baby awo bia dwumadie no omo hye eti ofa afona uko Facebook search East TV ubehu se eko live e Facebook ho na wa share no obi a hye de eko na hu se yewura kwa kubu aten aka Mogabi o UK mam UK for no apeja omo giant screen na omo share through search East TV sanso ana US yanana afuaja sikwa atema akrobeto bretu oba pani ononso awo US mam a omo hye dwumadie no ene abusuafo omo fra Effiduasehene eye US Effiduasehene maikuo omo nso hye wo sechere East TV sanso na Italy fo no omo nso hye yedamase Sabre nana mampon hine da sabre osebo so tosumiansa sabre ni nsia na mu ana aduru hai na da wuro bia pega ni mu dia ni dia sane afa ni dia mano sabre wo jira na mampon hine anam nana Effiduasehene wana ye nana mampon ni fa hine anti ni nua keto ano no sabre ni nua na da fam no tirani abriye pa ene mampo bretu adihye ni nyina omo so ani abre omo Asante mampo omo na sabre omo to santi di na achi omo jina baba etu odi ahi amamra ni amande ayi adwuma no
say ya and yano yaramasi. Sabre na no paine da sabre wafa and na crafon so on a sabre o si da sabre o se bon so to so mi ensan na man paine sabre na won say ayini eye adwuma bafo tima ankona nana no pia Nana ba Adu-Ameyaw ona da Nana ba Adu-Ameyaw awada bretufo ni nyina no ene ona do omonam Nana ba Adu-Ameyaw Nana ba Adu-Ameyaw Bafo ba Adu-Ameyaw Bafo ba Adu-Ameyaw Bafo ba Adu-Ameyaw beni isro no bemme ma kanfuna ho ofe Adwumane dia no odin wo hene krona ne chiame ba no aka foforo ne chiame foforo ba no aka foforo aha foforo nso ba bafo ba osi akwan aha ana bafo jima ankwana Samre ona osi mampohene anem Basra obia mpega ni mu okunu no ankomati blekasa ahene fata no wotiri fanim kopem mako na ne konto kwada ne penso nana ona ne konto kwada ne penso apiafe biafe tafela kwani mu ebu akuma kwa me penisi ade kwasi bibitie yodua kwa kontomle dipo odi ebondi banmlane obenfe fe pempenempen Yuridia no me tontom sa kokwabo na nima dabadaba disi kwatwe sisi nyanya sakatoafuo ufiti ya no de animtia ni nwe na ehia okwan hu na kurumati atu sa sabi ofiri afumpam letio disi odansa aso letio dankatu to atani mu mampon kontonti ebo hie kuma nana ameni ampona na e de akobo agentata letio ba udi o chirija uchi ya na owe odi amono na ni letio Nana pia. Me mama na sami etiti tata ya. Dia tu mano no. Nana na sami. Sa na sami nana no etinasi. Na sami. Aya akuna fuaso adriha aya manwera hene Sani akrafo na nim sa bo modria ana ma wura hene no sa omoso ba bechia ne atena se ani na kunafo ene ma de munyina se mama kwamba Eti sabre ema akunafo ana omo nso ato santia omo eba betrase ohirire
abena ako sanso eno hene yere daina dansoa dako sabre omono omoma ene abusua ana omonso ato santi amawre na da mawre edi omanim no pia yewra prince ni nuanom sabre on papa ene da for me nana Adu-Ameyaw a otoso mienu ene Effiduasehene sabre nana bampo ine nsia namu ana ogusua ochia edoba atwahia ewo nana Adu-Ameyaw ana Effiduasehene Dote ye asie no ye ka Dote ye a ye ka akwankoja hyehyɛ ye ayeye amamre ni amane Adam so de na ekobam eno hujuma ana ye di no aye potene de yenya enye we ye Dote ye eno an ye gusu ye no enti ade bia beba dwomu bia eya kwankoja ade a odi jana na kwan era mase na yabamunka ese na meya ma ochira anopa nondu yebeye chanopa nondu sabre uye edwamu nso a Effiduasehene kofodia hemba okudufo krobia asantoa ajankomo otoso mienu ono nso abeka ni nuaba ho a omo echajo edija omoba ekwan
Sadia Yachiremono Namaya Duma, Echira, non kuno na esomra sase eye awufosom ayeye ediaja krowura nana Adu-Ameyaw a wotoso mienu ekwan Dote ye ni mono nti esrama ese momye nhyɛ no nso na entimemboa echira non kuno pepepe ewo Effiduasehene ayimfiewa ti sabre okudufo krobia Asante ya Effiduasehene kofodu Effiduasehene ehema baba enini nua pani ekabom na omoba omo ajare kwa bra okoba mu yeda mo ase Nananum ababama eye Ascori Community Bank of Wakwaba Yam Wakwaba Edamasi Nana kwadu yado. Nana tiemie. Ento nana no matran konwa nyina. Ahema no ma di wachie. Omu nyina. Eye asori aye friend God of Hope. School aye friend God of Hope International. Omaba. Also bejana na kwai. Enintewi omo ba ya 500 Ghana cedis. Obipi enum. God of Hope for say omo de ebeja nana ekwan. Edamas. Sabre ema kunafo afena ejoba pie omo eba besa kwotranse. Omo sante ana atoro. Nana mawre edi animu. Eti sabre wosha emaya ni abriye pa ana mo se omura eda fom nana Adu-Ameyaw otoso mienu eti ma kurafo no omoma omabusua omonananom ana sabre omato santia omoba no ohene yire abrako ohene yire daina dansua dako omone emma eni abusia ana adie kese atomani Effiduasehene chato
Mampomai Echajo Kofodi Effiduasehene Echajo Asante Mantem Yechajo and I'm a Sakura and Effiduasehene and Adu-Ameyaw Okokra Ayawra Wisam Yepa Wo Wonim Tuntum Wonim Koko Wonim Kasia Wo de Sanyu Nunu Atunana Adu-Ameyaw Nana Effiduasehene ko Amane Brisi Kobe Echajo Amanipa nyina ani abre ayako sabre nana kradu yadom nana Effiduasehene ma ne ba ene da fomu nana ani abre o nana ani abre pa ayani nu aketua okudufo krobi asantoa kofodi Effiduasehene ba ani abre ye pa ne ba ene da fomu Mampo yini da sibre osebo nso otoso miensa nini fahene a osaye ni nua ketua ene da fomu omu nyina ya bretufo eti ye ni nyina sinina so a watu ni na musidi kofoso hene sana nana da Roma chima kwana bafo so mesina nam eti ene Effiduasehene Kroma yedi kroma tedi enframa akura ngoso ne ho ana se krowura okwa akura akwa nkoja eseseye eni amamre aye Dote yie ana ye Effiduasehene anti asamde nananom anti asamde kutunkru ena edi ayino ni nyina kire se ene yani abre enya hogoro so enya nyitie so na emom ayawra hoda ana ye nyina yeti nananom yamamokafra nananom yamamoyako munkram yamamoseden eyo awra hopa saya suda saya na Adu-Ameyaw bema owako mapa ana doni pa nyina sa wokọ ne nkyɛn no anu ahwe wani ma otimi ho hawo nana na tie abe santi bi ato a eba eye owuraku memo owuraku woni ni nuanom brefo omu nyina na to santi omu bechia yi aha yo sabre aya owuraku ane ne nuanom echia yi na aya Effiduasehene akunafo nso eto aso omu free ho a entosifo Effiduasehene dwom entosifo omu so eto aso aha akunafo ko ne entosifo no omu so eto aso mesramo sabre national lotteries omu so edura nanaba nada Roma enti ana hu national lotteries a omu so ato santi a omu eba bechia no yadama se eti santi a ato no ha sabre owura owuraku ene brefo ana infum 80 ata ana eye Rocky omonso ato santi omobechia akunafo no nso eto aso Effiduasehene akunafo kuo omonso eto aso yo sabre nana Effiduasehene ma nana kradu yadom mijira na mijira de ma resurrection power a new generation church so for buache aya kofa bai resurrection power a new generation church almost omo bai
And I graduate and Effiduasehene ma. Omudie ewom 2,000 Ghana cedis. It is Ghana 20 million. Ohini Dote ye eni na kwa nkoja no. Omo ede etusubi. Yeda masi. Yo! Na graduate na Effiduasehene ma. Okukodrufo na Asante akrobia. Anano betie na nanano atankonyo nyina atie bi. Sabre mijina ha na mijina ha ema. Eye Asokore Community Bank. Aha. Eye staff ni nyina any board chairman. Eye Owusu Ejaben ay ekrofoba. Omo nyina se sabre nana yenyina yati nana no masase so na yedi edwuma. Enti sabre ya nana ekwakrei. Omo baya omukuta doko enaka no enum san omukuta enso so enaka enum sanana monye na momfama ahoho a eja mo eno etwa mo no nana no omso omo baya omukuta omo ensa omo kwankoja eye 3,000 Ghana cedis opipi aduasa nana no monye na sabre momfa enya nana ekwan eno etwa mo no nana no madaroma said eye nana no matankonwa omo yire no ekasa enie ebra nana ko ekrai omo kuno no ama omo te ti dwumadi nyina omo ne nana no matankonwa ena edi nana yire no mo se na otweda ye hunu dwumadi ombedi ye enenso omo gina omo enanso eye nana ba mo hene yire nana sama hene yire nana sana hene yire nana maria hene yire nana jumakwa hene yire chiami aje yire chiami aje yire sumankwa hene yire tabe hene yire nana boya hene yire nana tutufo hene yire nana ensutem hene yire nana nom se Yakronom na sabre omoti ayipaso. Eti bibia ni ansese yeyi ye ho free mo. Omo se sabre. Dwumadi ni nyina omo baya. Omukuta omo nsem. Opipi edu aye 10 million. Se yakronom nye nana nanom nyina momfa enya nana emaye. Pia. Unadi akawo. Pia. Nana yire no. Office of the students. Sabre omonso bechia enuachi eya na nankodwa soafo hene na busua ana to santia omonso bechia no yeda masiti santia hu no na nankodwa soafo hene abusua office of the students omonso ewa yo na kwadu yadom na Effiduasehene ma akokodrufo na Asante akrobia anano madam mbetie ama Effiduasehene manya atie bi Sabre mijina ha nana mijina ha ma eye ekunafo ekuo ewo Effiduasehene anano modaruma mutini ewo baabi emu na mo hyeye media ikoso benyina ya banana ho yese nana ye besiesie ha nana timi ehyeye ya wie kura no asenne nana kwakura na ekunafo yeso yantimi amaka bibi anche nana no mo a na antwaye enti ekunafo a ya maami a wodaya no eye mama apia ye petro aso ane nana yima akwa adu disenne nana kwakura ekunafo esi ye ba ya yekuti ensem opipi miensa nana no munye na mfanya nana kwan emaye sansa diato ye nipa sa udie mudie ma wo se de wo ye no ewiase saa na tie adiato ye ni o ekunafo ye ni apre ye ni apre papa yo sabre jasefo enso ene to aso no ebra eye nana konyansofo yin na busua echie na jasefo nso eto aso omo nso eno omo echia no sabre owura brefo enfum owura ku ana eye papa rock omo nyina owura brefo uko Italy mamu a Effiduasehene kuo ewo Italy omo eni mpanifo omo da no omo ne kofare bai sanso na Holland fo ni nyina wa ha owura mfum ono so free Holland anu abeduru ha onua brefo so ewo Italy
Eku was Ukraine, Omon Edano, Omo Abedurase, Damunina say, me Jemu Ediama Education Directorate, Nadia will be about the Atuaso, am I? Yo, no. Okay, they say me that say, Sabre, Nananom, Madaroma, Mijnaha, Edema, a year, Central East District Education Directorate, Oba Directorate to her, a year, a buying schools, a Hodo, a Wahono, 53 primary schools, 47 junior high schools, 5 a year SHS, and a TVET Bako, and so a Kahono. Say, and a year Casa, Editre, a year Nananom. A year, Central East District Directorate, Director Odayano, Ora, William Braco, a Japan, say, and Okasa Nananum. Ora William Braco, a Japan, and a year senior high schools, a Hodua, a war Central East, Meka Effiduasehene Senior High Commercial School, Meka a year Tia Media Girls, Meka Effiduasehene Senior High Technical, Tijania Senior High, and a only TV school, Crobia Asante Technical Vocational. Sanso and a year at a chef one kabum komi, no, near Kunini Edika, a year nat for Enna, a year headmasters in Kabum Ko, a Hodo in so say, and a year Casa Ed Extra Nananum. Nanom, yet you say, I come soon and say, Yabaya, Yabexian, Nanum, ya said, I was here, yes, also at the 4,000 Ghana cities, 4,000 Ghana cities, they airport, the Jan Anonymous Quine said, and until 4,000 Ghana cities, if you district director of education, senior high schools are what or not, and a year cost, and the age Jan Anonymous say, the betting tea, that, here can you know, say, such a district directorate, Unyankopo, and Sham, Yadasi, Pia Monica, sir. Yo, no, Madaroma Yatua and Kaibono, Eso. Effiduasehene man, Nana Credu Yadom, Nana Crobia, Asante Jankuma, Nana Kofodia Ehima, Madaroma, Mufamo some family, Nanka, Nanamatan Konyanina, Monemo Kuna for Enemo Ma, Sabia Nanano make us say, na a year, Asafo Ezekiel, Kwajo Puetu. What the Asari your friend said, few chosen international are not. Few chosen of Christ Church. As a free, suffer Ezekiel, Kwajobuedu, and a dano. Papa, yes, so, and a year school, your friend said, varsity education complex. Papa is suffering, one and a tis school, no. Was other school nano. Nina, ewo, Effiduasehene graduate eti nananom asamwa tumwe na akasafo wane na safo ma any school efue nyina. Ene nana wone anom ene ebusuane kunafo ne menyina eja obayi kwan. Safo adru ha. Wase dia wode puamo mamudi eja na Adu-Ameyaw a quine, 1,000 Ghana cedis. A year million baku edu. Nana no monye na yemfenya na Adu-Ameyaw quine, a Dote ye emu. Madam was say, SMT me. Yame extra suffer and then a menina, Yadam was say. Yes, Ramo. Nananum and Nanamampoine, Edi Amane. Etimo Amosha such a easy, no in the free bar, and yes, Atiko, Nemono Amane no moody. Edamas.
information officer. Yo, Nana Mufama song and fem make a cra. We are open poby and so our body. And ya open pocket to our Okunika seer, Utu for Dampo Hene and a air say. I say, Dampo Hene, Dampo Muhene and a air say. I say, Samitra job yasia. Men sema esi enstamu hene eso esanse onene ko nakrada enstamu hene ena se no se ne hene efrato ene ana ye siesie o hene achi ne de na akwa akura ani ti oba ya o se enso abode ensi enstamu hene so nansi afijase hema ana akofodua afijase hema so nanso abusua nyina tufo dampo hene so oba ya okuta ni nsam I can iskano of a prepare and watching or say or the sum abusia or we are now ye or say okutan some pantu or the sum abusia echo abusia on fabi mompaye media am das and appeal yadasia bru yadasia song yadasia nyado Yo piao yo nana no modaruma study education for a casano say omo s require nana no say a kwine edaho Yo, na kwadu yado. Na Effiduasehene ma. Akokodu fo na Asante akrobia. Akofodua ehima. Sabre etunkum so presby. Omoso eba abechia. Sa na ye entosifo ma mo difri ekwan so. Omoso eba abechia. Jobless, also nane dog eba abechia. Yo, nana madaruma. Semijina ma, eye Ghana Federation of Disability Organization. Adamfo ekua, ewa Effiduasehene Central East ha. Aha. Say nana Adu-Ameyaw there. Omo na ekona ekrana. Oye, omo e patron. Adam de ko for say wasancha omo asase se omo ensi na omo nko omo nhyiamu ewo mu enti sene sanana ekona kura na adofo no nyina ahia sa Adam de ko for say ya baya ekuta yense 500 Ghana cedis opi enum
Nana ima kwadu no nua nana Asante akrobia. Sa na ye wa wo ma eye aseda achadia pa aha onene maame ne papa nana achadia pa se kwan ya de o maame ne o papa ene onu amu fa so no eso na ni papa pa omo ba bia omo san etie omo no na etie bibie mu na ntisenne se watna ayi paso na wuja wo ba kwan ya achadia pa ono maame ne o papa nso se 500 Ghana cedis opi eno nana eso so baka ampata ego from Sabre, God bless. On the my for do how many chiano? God bless not my for etia. Hello. Yo, nana kradu ya dom, nana oni watra konya. Ani wa kra fo ne ma. Nana mpacho Mr. Mwani die kasaka kra. Sabre mi jira ma. Eye nana boy ya breto abusia. Pani nana kusi apia. Sadia wanena dodo na freno of sedu. Sadia wanena busia e kasa nana mohono no. Wa se madam romanti no homo baby tie. Sene nana adani benkum so na sabre ye ne Dote ye. Na omo baya nana omo krom some 1,000 Ghana cedis. To 10 million. Nana kunadu yadom. Woni watra konwa. Ani wa kurafo ani wa mama monye na onfanya nana kwan ema wom yada mo ase ami isramo yo na kwadu yadom nana adaroma one watan konwa nyina bijina ha ema eye office of two lands almost sabre wasase so no omodi omujuma enti two lands for ese omobaya eye 500 Ghana cedis opi eno. Yo, nana no madaroma na ye to anka ibono eso. Nana sabre me de wadru mi ari papa nom efie. Eye na Asante ene nabusua meja nom asonafo. Nana na ekasa de tre woni wonua nana krobia. Ene mata akonwa nyina ne mo kunafo ene emma. Nana Asante nabusua na adadua naida. There was some way bia de boa wa mo ye enei nana Dote ye na kwankwaje me papa nom nana Asante na busua adura omo so omo boa mo na moja mo mai ekwan omo ba ya wo mo de wo mu 400 Ghana cedis eye million ba ko enai anasa 4 million nana nom enkamo na enka ebusua nyina na ekurafo ne mba na efanya nana Adu-Ameyaw kwan Omo ya de nyame enhira wo mo medam wase esamotie me Yo sabre the Savior Church aha omo suguswa omo chia the Savior Church e mama nyina akwaba e mama akwaba yo naima kwadu ya dom okokodrufo na Asante akrobia na nanu matanko nyina sabre se de ye entosifo ma omo wo edwem Effiduasehene aha omo ade frequency no ba no omo so ato no omo aton omo wo mfitire eni edwom nyina onse nana sabre ye nyina ye nana ekwakura omo ba ya yekuta ye nsam opipi edu aha 10 million say monye na momfa enya nana kwan ema wo ya menhira omo yo nana no e kai bono to aso nie yesramo bank for no wa mo amubusa bank for yen sabenkum so aye omo ena se yelo no yesramo a eti uwa kwankoja sika bia fakọ ho yesramo fakọ ho no mo yen sabenkum so aye yadamase yo sabre otumfo dampom hene epese opagya ni mu tinana no madaroma we de osre no apagya ni mu kakra yadamase ananom yadamase yo nananom wadaroma yeguso aya to anka ibono so me pa chaw nanaba Rosemary a ufra America ba ye pa chaw ye hwehwe o ani kro wura ku kusiamo a
yes o ya show nti esro ba bia wo bia babodi aneba o ma me no nche ho yedas yo na na kura du yo eye asafo aye fe ne say true way to God church and say cherubim and seraphim asafo ewaton high school no actually what pe asafo isa na na wada roma wone wonua no ne matran kwanwa nyina e na ama wo mo ba bi atena omo esom wo honom eti asabi ba ye eda wo mo anim adagya entime bi enkata ho adadua nai da omo ba ye enei nananom ye doti yie imo ne nana kwankwaja imo asafo isa woso omo bepoa eti on ba ya 500 Ghana cedis eye million ba ko enum nananom nye na momfanya Nana Adu-Ameyaw kwan asafu ya yade Nyankopon ehiramo yedamo ase yo nana kradu yado nana mpacho wo ne watena nkonwa nyina sabre nana eba baako me ba cho na so watie mi bi mijira ma Ghana national lotto fo na omo aduru hai nana me bam cho omo se omo ne nana Adu-Ameyaw ne ba na ibom aya twuma oma wo mo teye ene omo aba Wamwapa, Omsinana, a brown money obey a bomb ya jumay, now some baka bibi chair, Wama diana natuna Omson by Omicron Sam, 1,000 Ghana cities, Tetiwadiano, 10 million. Anabano, one nananumina, Tankonia, Monye, na mufa, enya, o papa, equine, Omuye, no muye, Omukra. Abrochire pa omukura omonsam pentu na namonye amomfanto makonwa ase nyame onhyiramo edamo ase eno echamu no nana kradu yadom nana Effiduasehene ma mijira na mijira ade Asante bia atoye enche bia eye owura brefo sanso ana owura ko enfum rocky ane ata sede omo kasanie ana kwadu yadom na Effiduasehene ma omo se omo baya omo die ewom 500 Ghana cedis titiskano 5 million nana wadawroma esu so nenka oba odihye owura kunso so na omuwia modi akanko nyagu form na no adawroma yebegi enti yada se yada mase owura brefo ene owura enfum ni dom ni nyina yo sabre santi bi ato eye bulusafo ene tiptoe le aha tiptoe le omo ba bechia na Glusafo ene titole yaka glusafo ya nuanum serebufo a omakom wabo no matikuo e wo sekire isa say omo na ato santi omo tia no eno ati titole commercial bank akiri ho emrantie ene mabawa omakom wabo ana omo nso echia no yo na ima kwadu ya dom na Effiduasehene ma akokodu for na Asante akropia kobodu Effiduasehene ma ana madaru mambetie na nanu matran konyo nyina atie bi sabre mi gina ha nana wadaru ma mi gina ha ma eye emma omokofa entosi awo bokina ediba Effiduasehene nana so mo ba ye no wa mo ba bi antena anko mo ntimi enya ba bi entena enidwa anhwe wo mo ma nana emma ise wonu o mo adini ye asenne ye nyina ye nana efrato na nana woni abusua nyina eja no kwan a eye ohene yire ata akrobia na eda no ohene yire ata okrofi ose woni ne nuanom nyina ba ya eye opsika opipi edu 10 million anaje na
Umfanya nana kwan Emma. Enu chamuno, Mijra, na Mijra, my jobless fitting shop. Jobless, sir. One in the dump, Ebaya, Akwankojano, Omudia, 2,000 Ghana cedis. Titiskano 20 million. Jobless, and Najumaya 4 almost fitting shop, and then a drama 4, and then almost idea, and one shop 2,000 Ghana cedis. Akwankoja. Anano madaro manaya tuaso. Sabre medemwadu. The Savior Church Effiduasehene Asafui eye jidi asafua omosom memeneda okwasemnie omo wo Tom Hill School wanu mo a jidi mu ho omo na ekasai nana asami ba ye wone wunua nana santo akrobia mo amejidi fu aso ansi eti adadua naida womo ba beboa ye de waso omo ye na eboa bia womo ye ne kama ene na Adu-Ameyaw Dote ye ene na kwa nkwaja edu ho na no mu ja mo be kwan ene mo ekunafo ne meja kwan a eye the Savior Church Effiduasehene womo ba ya womo so womo boa mo na mo ja na Adu-Ameyaw kwan eye 1,000 Ghana cedis eye million baako edu asafui ayade yankopon ehira mo omo so memne da gidi mu hono a Tom Hill Cheho, Nyame Shramo, Yadamas. Yo, Sabre, almost a emerante binam dum. Ah, light and ten. I for Effiduasehene, and Ascore Menantia. Bom. I come wabum. Commercial bank at Chiriwa. Study a fruba kumwa, dear Pepe. Equality, a titole. Eti emerantie. Baba wakuo. Baba wakuo. Omo na echiano. Omusia e commercial bank achiriwo. Nyame shramo. Sabro wura e da form no. To omo be chia. Da mo ase papa nyame shramo. Na wo kire mu ya abrenya ko ne sport ho. E ho no omo. E ho no omu chia. Omo de anyina ni abrenya ko. Na owai. Onka omo hye omo achi ho. Abrenya ko. Aha. Take toilet. Na ya ba mon kaya se kwankoja na ada ye gusu ayedi hujuma no. Nyame ya adoma echira. Nonkuno na awufusom na asase ewo Effiduasehene yimfie ya. Nana Adu-Ameyaw na Effiduasehene awanja de baby akura nso no oko wonam kwa mu kwasa akopem akura owura akura wi na asa wansa ma biem ade ato Effiduasehene o ehonko a Effiduasehene ya huna mane akura honko na akwa ma biem ononko a sana tie awo eti nyame ya na ochira ane ne be kwabam ane enti enwumre do no pepepe na ne curfew esiwa Effiduasehene sa opa wansam ye kokoti na wo pie efido num ne fa kwa ene na chese wala TikTok no mo an egusu a omo chia no eku esamo donso beba be join bi why e ma mo akwa aba pa nyame nshram edi no ye tip tole tip tole eti uka tipa na ye ti yo tip ya to aso ahanya classroom ahaya na Dote ye ni abre
Yo! Nanapa, Oheneba Prince. Yera Prince. Prince Adu-Ameyaw. Prince Adu-Ameyaw. Nanapa Prince Adu-Ameyaw. Bemena, Fawasufeme, Nakawo Nanano Etiajamu, Nana Effiduasehene, Nana Kredu Yadom, Na Enka, Nana Kofodia Hema, Aya Nana Krobia, Asante Jankuma. Omono masanko nyanyina ene maamenom akunafuo sane yera prince ya wadamfo kwadwo obey wone na wakra ana wakacha ne sa wahwere wo papa ya one wonua no ene wone nananom ne abusia nyina na Dote ye na ye de agya ne kwan kwadwo obey aduha wase waboa prince na wagya wo papa kwan 1,000 Ghana cedis. Million edu. And I said 10 million. Yeah, nafa emana nanom. Efenya o papa kwa. Ewa Dote ye mu. Nyakopon esra beme. Na one screen so. One screen so na na ba ata na de di asano. So we screen so aha, we di asaye pa. Oh, amamra ni amane. Yo, nana Kredu Yadom. Nana Effiduasehene Wadaroma Mijra de ma tip Colin Omo na sabi Omo Kasai Omo Esobabaya Omo die 1,000 Ghana cedis Nana Wadaroma Esuso na ya bamo nkaye se Nana mampo ini si anamu Nana ewa asaya Ono ana bibia sini na so Asabre odi juma ninu ya ketua ana eda for me bretufo ana sabre ayeni nyina si o manaso na mampanyere sabre watu na musini a ote adwam nana yamo akwaba da sebre adawroma yamo akwaba sadia ya no na woyani na mampanyere ninu aketua ana sabre oda efobi sa na Effiduasehene ono ana ya mampon ebenkum hene enti yakani nyina yi nua to nchaya bibia mu ana mampon hene da sebre osebonsu a otosom yensa na dawroma nini fahene enodo nini fahene enono adawroma eti ni fahene a ono ewa mampon enono eti Bibia sinina so. Oh, nani edi juma nani abrepa. Yo nana Kredu Yadom. Nana wonu watra nkonwa. Mijra ma cabbage fo. Mijra ma cabbage fo. Nana omo se wada Roma ena omanya baabi etie. Na wo adaduanan no yehu omo. Ebredru se mosi ya moaboa no omo boa bi nana sabre omo aba sesene uja ubeyi kwan a cabbage fo oma yenka mo se ba akofo ma one buy 300 Ghana cedis nana Kredu Yadom nana woni watena kwadwa nyina a monye na faja nana ekwan sabre santi bia to a eba Aya frafrahene ana ne nkrofo frafrahene aha ona nkrofo na to santia sabre omo echiano na ya bamo nka yese sabre da sabre osebonsu a otosom yensa nana mampo hene adawroma nini fahene ana sabre okwa kurai Osanso ni nua ketua. Wo ebretu ni so ti abretufo ana ene jumadi ani nyina ekura wo mo. Yedama se ye mama kwa aba. Na nanu abretufo pia. Mahusa nana konti hine ndi asano. Uwe screen so a such a ECV. Nana continue. And Nana no edi asano.
Osa asa omuda do mu nyina bia wo de e Aye. ma wo say na sa krom hene Sa. ache na kwajansa Nana ache na wono so asore de achiram ah utana na mo nya bri pa ha kutukuri ene dia hino Nana Chidom, Nana Kwamine, Omunina, Atia Sidoma, Omudiasa, Omania Briepa, Enya is a cra, Nana Mania Bre, Enya dia da from cra, Nana Numpia, Sadia Cateri from Edia Hino, Sa, Nana Mania Bre, Nana Mania Bre, Sacrodo, Omude Omura. Aye, Nana Mampo, you see, Omade Quadro. Aha. What they see, that Sibira or Sables out of Tosumi and San. Nana Foine. Aha. Socaho. I want to continue. Or no Socaho. Or no Socaho. Aha. Mausa Ora and Fum. And over a breakfast of the Achiram. Aye. Now, breakfast, Anna. Ah. Or baby, no, the apostle. Aha. Or a break for that, and where Italy for Ekete. Yo. Italy for Keterono. Sir. Aha. Mamma. I know Italy Casamu. Yakana one wine. One wine. One wine. One wine. Aha. Unimka. One wine. I born. Ah, Italy for Sana Brefosano. Aha. Italy voiça. And I drew Effiduasehene. Yo. Sabra na Adu-Ameyaw Dote here no. And one the gusua. Yeah, no. Yeah, the Jana Quine Edina Cobam. Yo! And I'm pointing that Sibira or Sabonsu out of some and Sassia and Amu. And no other Roma, so I need the Sakakra. And I cried to Yadom. Nana cried to Yadom. And I feel I say my Madame Roma. Mijra na mijra dema wa unkonya so afo hene na busia ana jira omo kasai omo se ade ato omo de hie no omo wura ani ana msa omo na bona chidom na konya so afo hene mo ano osomo eti ade ato na ne atwasa busia no beta na chi ana konya so afo hene busia ba ya omo so omo die wom 1,000 Ghana cedis. Nana wada uroma esi so na nka busua ne nana matem konya nyina nsa na edura nwumra ye de aboa na nachuba de ye da ase Yo. Nana no man traditional council. Afọ juma nkwana. Dodo bri be wada ruma obetie. Nana kwadu ya dom. Effiduasehene ma. Okokodrufo. Na Asante crop bia kofodo Effiduasehene ma. Nana no munyina mo ne matena konwa mo betie. Sabre nana no wada ruma mejina ha. Na mejina ha ema entunkunso presby asafo. Nana entrepreneur otosumie no. One ne hima nana jopokua. Bokuya hwene sadia entunkunso presby asafo eka sache nana entrepreneur ene nana jopokua oba pani na akana nanu nyina nana says presby asafo sase ya baya nana modaroma monti ene yenya baabi ti a yesom yenyame se presby asafo eye papa asafo
asɔre mpanimfoɔ ne asɔre manyina yɛsi ekuta yɛn nsɛm 500 Ghana cedis ɔpipi enum sɛ nananom nyɛ na momfa nya nana kwan ɛma wɔn ankasa nyame nhyira wo ɛno atwa mu no migyina ha na migyina de ma ɛyɛ brisafoɔ a ɔmowɔ Asante Effiduasehene ɔmo a ɔmate brisafoɔ sɛ nana ɔmoba yɛn mo na ɔmo baabi tena yɛ etu ɔmo deɛ wɔ 650 Ghana cedis titiska no 6.5 nana kradu yi adɔm nana esu so na nka nana mata konyansa yɛbɛgye ti yada ase yo sabre santi biato sɛdeɛ yɛ mampɔhene ensia nemo ɛyɛ bafoɔ gyima nkwana ne ma aha ana akrɔfoɔ so hene ai bafoɔ gyima nkwana ne ma na sabre ɔmo kyie ɛma mo akɔ aba Nana Kofodia, Effiduasehene, Ahima. Obago Godru for Krobia Asante. Oh, one of my soul. I can come out to Sumienu. Sir Sabre, Nebanada for me. Naniabre Papa. Ah, why are not Effiduasehene man Yaketwa? Sir Nana Kafra. Krobia Niapre. Nana Kafra. Krobia waya. Oh yeah, ye ni mukuo, ye ni ujanio, aye. No, waya dear. Nana omani abre papa. A chance of more quaco. And he plays soldier. Omo wo say. And I'm on point hine. On any drum. Nana apa. And apa hine. That's a bit of a sable soup. And I quad dear. Nana my bread to four. And I know where Mamma Yako. Yamma Shade. Sabre Santubia to Eba, Honorable Dr. Eric Oseusu, and Mr. Kofi Manu Dankwa, Sabre Omana to Santi Amotiano. Good morning for Doctor. Krobia, Edekwa, Nana Mampahini Sianemu. Anim. Aye. Okwasa. Adi atreno. Ode kwachireno. Aye. Abretufo. Omanya. Omani pa na nanu abretufo. Krowrafo no. Abroma kan nyina agudam. Omo se obi amie store. Ampa so ye di omo mra ne so. Ya toto ye store nyina mu. Krobia pia. Sanse na nanu ani abre. Aye. Osi kro ya odi akobie no omo nhwe. Na wa ubete aha na mampɔhene na sia na mu na apahene aha na yonso ehene ananma bretufoɔ ananma tankonwa ananma yamamu yakɔ yamamu hyɛden mɔni abre nananom mani abre ye pa papa da sebra nkwana ai na sɛdeɛ anim no sa tete edi ya nkwana uhu na ɛsɛ ɔpɛ baabi gyina yie sa sɛ tete no ɛko ba na ɔgyina ɛko anim na ɔne nkunim ɛmfa ɛyɛ ntoma fufuo mu ɔne ti ɛnkɔkyerɛ yɛ a ɔna da ɔbɛkɔ so ako a ɔpɛ sɛ ɔbɛdi nkunim Eti. Ya sorry oh, Papa sorry. Yes.
His Eminence Archbishop Dr. Badu. Nania break. Effiduasehene this year, on also the two Chicago and Asono. I wrote the quote to Naguha. And then the Oye and ye, Dote ye. Nania break. Oye Dote ye. Nania Dote ye. Which was a papa. And free son, Nana at toy. Why yet to my basic ne? Why Johnny be a good form? Clora Fono Nanano Moncafra Mausa Crobia, aye, Wakotra Nimia Penny and him. oh, Nasabre Osa, aye, and it's sir. Yamia Hokafra, oh, Osha Crobia Nima and Suo, the song qua Sanama Crobia Osha I say, Nana prepare, Crobia Kafra Neba, Anaba for me. Kafra, Crobia Crobia for dear, Kaya could do for, and so whoa, I am a bonnet, aye, who are yard. and ya break, and ya break. Abobitin so dada no. Hello. Ah. Aboni jamfuano no. Aha, you too. Aha. Abobitin so ampene kura. Yo. Nananom. Wadaroma ye tuanka ibono eso. Ye nana mampohene. Nanansi anemu. Eye abretufo adehia. Ewa yanso apa enyina nananom wadaroma momfa moaso emfemme na enkwa na Effiduasehene ho na enkwa na akofodua ehima nananom asankonwa nyina monim kunafo ne emma enche kra na santi bitu na chia ebusua nyina eye frafra ehene wone ne dom ena bechia nananom enyina isanse womote nananom asase so eno nti asemi ba ye nanama womote ye adadua naida womo beboa ye enei nanada ti hi edija nanakwan frafra hen ne dom ba ya nana womo se womo die womo eye 800 Ghana cedis eye million enwotwe anase 8 million nanamonye na doti hi imo yemfanya nana Adu-Ameyaw ekwan nana no medamo ase esemotie me nyame Obabuahema na dada no no aha oni aboa biti no omudi asa ho no ha nkransa aboahema no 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 odi asa ho no pia aha obabuahema no no oni aboa biti monada mo ho a Aboa bitu aya pa sa ono Obabuahema no no boko ah nana mo bretu fo Oba papa bi. Ah. Oba sakola no. Ah. Na yaba monka yesa echira nonkono na ufusomna asase nonkono pepepe awa Effiduasehene ifia no pa nonkono echira anapa nonkono na awufosoma yeye ewo Dote ye mu
near the Ajana Quamana Cobamuno, a Chirano Anna Abessasie, Yadamasi. Richard to crowd. Ochina nkro pepepe na obia na kwankwa jaje bedru ha sabre Effiduasehene akonfo hema konfo abna sabre one ne dom ana ombechi anadanom yabamakwa aba yedamasi Sabre konfo abna one ne dom na adru a echia nananom eye mampohene nsi anemu ne dom efiri wa na adru nananom nyina ewo eye konfo abna akonfo hima one ne dom na adru he ye mamo akwaba ye damo ase papa somebody body mo nya beta adwuma de ye chide amaye ye damo ase Sabre na naduma kwai wono so na dada ne wo edwemu no na naduma kwai wono so na ewanam no Nana no maire no na edi asano Nana ire no na edi asano Yo Nana no Madaroma ya tuanka ibono eso Eyamampo traditional, Madaroma traditional council. Mon femme was son femme. Na Abra Nana Kunadu Yadom. Nana Effiduasehene. Na Fei Nana Kofoduahema, Kokodu for Wadaroma, Ubetie me. Nana Bafo. Juma ankwana mampohene ensi anemu Nana Wadaro metie me Sabre ya meka say Nana osai right ne mana eka say Nana meyi chiremu a on papa free mo no Nana Adu-Ameyaw beboa wo mo
Emma Omuja, Omu Papa Quine Fe. Etienne, Sananada ne Benkumuso, and an Matsan Quanyana, Ejano Quine, Amano Aquacra. Nasa Raima Abba, Omabaya, almost so a dear woman, and then you can say 2,000 Ghana cedis. A year upon that, no million Adriano, and answer 20 million. Nana Matsan Quanyana, Madaroma, Munsomwe. Nana akwan kwaja doti bi emu yemfa enya nana ekwan nana sarai ma begyina ha na omanu di esem no nana no medam ase esem atie me nyame nhira emai nyina yedam ase mpamcha ase dafo momo ana yenkonkoda ase nyame nhira wo mo. Mame and Shrebu screen as well. Yeah, Odaso, Nana Maure. Ono Anasabre Crafono, Udi Omanim, Enti on the screen, Nana Maure. It's also called Crafo, Abusia, Anatuasono. Iti Urayama Menum, Akrafo, Anasabre, Omoda screen is sono. Timua Moshaya. Ewo setre isibi muhu yama menoma sabre omani abre amoda screen sona yama menom akurafo sabre omane omabusia ana omo eda screen sono
Yeti Yama Venom Akrafo, Yama Moyako, Ohene Yere, Abna Ako, Ohene Yere, Dana Danswada Ako, Yamamo Yakopa, Eti Omabusia, Enu Omoma, and a Twason of Prince, Adu-Ameyaw, and Huno on the screen. One Onianom, and Yabusiani, and we are for no, and I will say Omuchabuno, Omania Bre, Oshakete, and Enchebia, Bebomosim Nomos Wasabi, Prince Enchebia Behu, Obetias Jom, no so Asaketeribi, Enchebia, Omos Obetias Jom, Nakiti Adia, Eti Emano, Enono, Omonas Abre. Omonso at the screen so no and Yabusiani such a ECB if ye a Samoncoa Babia Obia Shabia Yadamunina si Nana Kradu Yadom and Effiduasehene and our Dauroma Kafra Sanso Anna Okudufo Krobia Asantua Jankuba Otosumi no Nana Dauroma Kafra Sabre moba ededa for me. Na da sebre osebonsu a otoso miensa. Nana mampo hene sabre ni nifa hene ene kwa kurai. Onwa suni nua ketewa no. Nana ya mama kafra. Ekuwe die eden nenso die owuo ode ne nsa atoro. Wo ya wonhwia enye yie. Tinananom Yamama Kafra, eti uhu kutunkrise di ayiwa ha nenye bibia se ade kase ana atoro na mani so yedamase Yo sabre yenye munientie enkra free eye na konfirma eho. Oh, no, Madaroma yetwa enkaibono eso. Ye nana osebo nso otaso miensa mampohene. Insi anemu Wadaroma ubetie me. Na kawaso konwa nyina na fedu na Effiduasehene na nakradu yadom wone ninua eye kokodufo krobia Asante wajankoma kofodua Effiduasehene Wadaroma muntie me enche kra na ye na natu amfom akonfo hema wone ne dom edu ha seye ebabechia na nanom ene abusia nyina kunafo ne emma nananum abechia wose sabrei nana Adu-Ameyaw Dote yie ene na kwankwaja yimo nananum anti ne din wo mu ana entwa yie eti nanatu amfom akonfo hema obaya wone ne dom so mu die wo mu eye 1000 Ghana cedis eye million edu anasa 10 million nananum monye na nana Dote die mu yi yemfa enya no ekwan omaya de Nyankopon ehira wo mo pamocha asedafo na mo ben me yo nananom sabre me de modu Christ Apostolic Church asafo nso na ekase Asante Effiduasehene ya omo kasa de che nananom nyina esane se nananom asase so na omo te enei muja moba ekwan Dote yi mo Christ Apostolic Church baya almost die wo mu 500 Ghana cedis a million enum
Mudi anamadi elder do swechi ako apostolic church or na fe mu akwa akonfo hima wo. Nyankopon hira mo nyina yeda mo ase. Na yegusu aye kai mo na nada tiye mu a e na ye wei. Ebredru na se maami ekunafo apagya omumu na ebredu na nanom sori a yeso so timamufo ye be sori na afei ewrade de yankwache ye kira na nkono ye be sa ba be hyem fefefe na ye ewufusom na ye de eja na ekwan ekwobo na onum no na dwumadie ni nyina wa pata yase akona wieye na afei curfew esi ewo Effiduasehene na obi akwahye ne dem akoda din na ade wo ma ayefa ne se Effiduasehene man moya de efiri nura be dwabo nyina mo nyina mo beta ya chi ye redom a twahia wa se ya ene kwasie ma kire do e dia kire na Adu-Ameyaw na Effiduasehene na kwa akura yi ma bomoden eye nana Effiduasehene ma na kradu yadom odamase ye pa Effiduasehene man odamase sanso anakofodia Effiduasehene retu abusia monso mabomoden pa ebresemu na de na se be ma obibia na de ye me fe ma wo ho a ene dasebre osebonsu a otosomiensa nana mampo hene ana wadawroma unifa enu nu aketoa ana sabre okwa akura yi efiri sabre ni nyina nana unyi wudu aketoa mai wata na chi obibia mu dasebre osebonsu a otosomiensa ana mampo hene nana edimisa okoso a asu ama wonua yaramase eti nyame ya adoma ne yaba monka ye se kira ye nwie ye e kira ye wie awufu somona eye donko pepepe ni asase donko pepepe ni asase na kradu ya dom na Effiduasehene ma ana kafra ne ba ona sabre odafomi anani abriye pa eni abre Effiduasehene eni abre kete ene edi ahino ya botu no wana ne dom ni eba monka yese jumadi dia life for such ECB osansi amai Oshia services CEO such ECB edawase such ECB edawase who US ma'am sabre ugusua ehwe dwumadie no sanso ana Bogabi owura kwakubu aten who UK ma'am munyina mo hwa Effiduasehene egu UK mo amu US mo amu Italy baby obibia obia oba pani ososo a oya abromam ona oda omano aya fuaja sikwatema a wotosumienu o US mem na watweda no wa ha sesei o hwe ene na nsan wankwa adwuma ni nyina mu ote aya sekere ECB ho a o hwe wase a akirikiri wa akiri obi man so anka sede mia mbabe kana na mo ho ni adi dwuma na watweda no wa ha sei yana na nyame nhira ohe ka a edi nsuo enam ni nyina na dawroma ana eye kai enam yenu odi asi odi ama seka na meye adwuma emfa emesom eye ne maame eye nana Effiduasehene ma na wadawroma de obeye oba na maye ni nyame onkoso anhira no nso den no chiche ore wakokoden e de ama Asante Effiduasehene obi a oti Asante Effiduasehene bia wonim Effiduasehene bakosem bia nim ekodi a wako kura obamu a de bepembra okwa akura yi nana ya dase Effiduasehene ma da wase pia software free fa Nyankopon Israel
Nana no Madaroma Yegusua Yewo and Kaibom. Sabre Santi be at so a year Global Professional Studies. Global Professional Studies. On main campus, Ewo Kumase, airport runabout. Na Effiduasehene dear, Omo Watom Health School ho, Kwasi Adankwa, and Adisuan, Ecoso, Kwasi Adankwa, and Adisuan, Ecoso. It is a very school. Oh, Pedani Mo, that Sibra or Sebonsua, or Tosomi and Sansianamu. A Pedanimu, yes, Obian Pedanimu, Obian Pedanimu, Madame Roma. Yafani di amadi adini yesano. Da Sibra and Kwana. Ha, Sabre Fatano. A Pedanimu, and Acrofoso in no. Anne. Sabra pe ode besi da Sibra Osebonsu. Obi bi na ya no afa na ode ato yie. Ah, otoso mi ensanem. Bafo tima ankwana papa bi. Dodo bribie. Aha. Ono opeja ni mo no. Yes. Sa traditional council. Sanso na abretufo omo Asante bampa bana chidom. Papa bi. Abretufo na sabre obibia si omo na so. Oh. Ana mo say Adia to omani kase pa. Ana Adu-Ameyaw otoso mienu. Wo ye bretu ode se konkron. Kron. Emposo ene Ameyaw ase ana ose. Yeda mo ase. Sadia mo baya na maye. Oh. Sadia mo baya na maye nananom. Eye doti ye ayeye. Ede eja Nana Adu-Ameyaw otoso mienu. Ekwan. Edi jana kwa bra okoban mu yi. Kra. Eti nyame ya ba wo china. Awufo som ebeba. Awurade bo anonkro pepepepepe. Anopa nonkro. Ai, na ya hyase. Ya hyase. Ai. Ya besremo Nyankopon ya adom a ekira dwumadie no ebeye soronko kra yesremo. Asedafo ene na modan na musa. Yebesese ebi nka homa yen. Obi chia ya ne amakwa aba ne aye bibia fefefe yeda mo ase. Eti sabre. Da Sibra. Jima ankwana. Ana Acrofoso yene. A obesi. Da Sibra Osebonsu otoso mi ensa. Ana mampa yene. Anamu no. Sabre na peja ni mu a. O kwa kote na home. Echira da Sibra Osebonsu otoso mi ensa china na besifo one me hema na difie jankuma otoso mi enu echiro besifo eya ni brada na no mani abre ti china de ya gira yie na bibi twifa so a wa mbra Etina oba bia wo ba she wa ho siesie ensa na wadu ha wa ho fama ha ko fata de bi nchechire wo to da bi afa nwura fie ho na mami musamo kasa first no aha sa adana na mo de sha atare ase the first underwear ai tuntum bi no ai ni enfa nsan kwa abonten dabi enso ene eno na ba yo ne sededam na eba ne sai ene just ye frɛ obi ne ebisa no yesramo echina yempesa antade no wa yesramo a ene legacy no de wo hu bia yahubi yahudada yesramo a ho siesie ne nyefe
na kwadu ya dom. Effiduasehene ma odi kan. Na Asante akrobia kokodru fo. Kofodo Effiduasehene ma. Nana no mo ne mo atanko nyina mo betie mi. Sabre ya onwunu ekodwoi. Bijina ema eye Odubek. Omo ye portrait farm ewo akuekrom. Enti nana akuekrom hima woni nana akuekrom hene. Sabre mo nkrofo ana ekasai. Sa Odubek farms. Adedranai no omo bae enenso. Nana akuekrom hima e wo mai si yentena ho. Ema wonkwa woni nananom enya nana kwan. Omo bae a omo so omo kuta omo nsuo adaka kase no miensa. Yekuta yekoku adaka mienu. Yekuta pantu samonye na nana sechina muja nana kwan ya mofanka bibi eno nyina echi no omoso omukuta omosam enesika no eyesidi apam dada opipi edu sana na kwekrom yima ensu so woni nana kwekrom hene na mo emfa emma nana no na china mu nyina amfanya nana ekwan said Odubek omo ekasa enono. Akwanda homo konkochia nana. Okay. Nana Sabre Odubek fans. Omo pese omo bechia. Omo na ebechia no. Yera masepa. Nyame enshiramu. Nyame enshiramu. Sabre emekurafo anuafo a sabre omo enua edafo Sabre santine gusuno. Eye da sebre osai bonsu. Otosomi ensan na mampo inisi anamu. Da sebre juma ankwana. Ana krofoso yene ono ana obesi. Da sebre sabre osha on the screen. Ana sawe sechre ECV eswa. Aduafo nana Adu-Ameyaw eyedi nuanom ana enu achi soso nanom ne nananom edi ni nuanom wo mo nso e na etwagu e wo screen so no sechere ECV efie nsam nko a wo nuanom ana wo mo nso etwagu e wo screen so no nana Adu-Ameyaw otoso mienu nana Effiduasehene wo nuanom ana amonso etwagu e wo screen so no yebeda mase yame enshiramo sadia mba nua na monso ba yanui nana Effiduasehene okwa akura na Dote ye eni egusu ayeye no yo sabre Nana kradu ya do na Effiduasehene ma wada woroma. Nana kofodu anyema wada woroma. Ema krafo peso mu pejo mu. No mo so wada woroma we de ensi achia me so. Na wada woroma ye fantu anim sa koja da wa no betimi apejo mu a. Yo sadia Nana Effiduasehene ma nana Effiduasehene kofodu anyema kasa no.
akonya ahonomo se emakunafo mo bepeja bumu na mako akohome na echina no pa no nkono yede awfusom na to aso ema de ombeja oma menemo kwan obujo omokwawi a ema no eba betena ase ye ma menemo akurafo de ombeti bi apeja mu akọ Sabra unu sa echiye na edi ahino Sabre nana mawura hine eni makunafo no apeja omumu omo apeja omumu Sabre makunafo apeja omumu Ohiri apena apeda ni mu ohiri dana danswa da ko ononso apeda ni mu onenda busia Emma Sabre Santia atono enono Emma ne de omu wi oma betenase omu ma menum nkwa na epega omumu eni abusua no Emma ne de omu wi oma betenase ya pa ya mamo sade Emma kunafo ya mamo sade nana kura du ya dom nana Effiduasehene ma so mamo sade se mon kafra nana Crawford dia Effiduasehene nana sa mamo sade se mon kafra ya Emma yaba mo sade mon kafra owo anyade sawodofo a oda akukum na oda wakomam na obetu ani na ona wo nche biem anya dia da form uti nyine ho adwendwene mfiri wutiri muda enam se abraboyi wode no na shaase na ba ne sai ana waja ho a okoi tima kunafo a moti Dote ye empaso omudi kura yama musadio yama musade Emma yama musade Sabre nana Adu-Ameyaw awotosumyenu ne nan esikwanso obekobem na akotoa nananom awakura emposo ene Ameyaw desia no abretufo edesia no Effiduasehene antiasamde Effiduasehene edi awreho ene Effiduasehene krobu nyina tadi eno menam wiemu nyina yedi Shresa ana Adu-Ameyaw eyampasara na ekwakura eyabrawosem
anuafoɔ ɛte ne suo. Sabra anuafoɔ ɛte ne suo. Ɛna Adu-Ameyaw ne nuanom ɛne ne nananom ɔmo di awerɛhoɔ yie paa. Monkafra nua titibudie ɛya monkafra efiri dwada ba nyinaa awerɛhoɔ na ahyɛ ɔmo kra so ma ɛda mo ase. Yo, nana no madaroma yetoa enkaibɔ no so. Nana kontre, nana baby awobia. Bafo ajari nimfo, na wode waso femme. Naka nana no matsan konwa nyina ne kunafo ne emma. Enchai kra na ekuo bi ebechiaye. Global Professional Studies main campus we Kumasi Airport roundabout. Omo sese omo from health school. Omo kasache na kontre. Naka ebusia nyina eya 1,000 Ghana cedis 10 million. Nana ensu so nana no nyina ye fa kampata ye fa nya nana ekwan e pa mo chance da fo medi machi na ye nkoda ase meda mo ase se motie. Nana sorry o wadaroma nana sorry nana wadaroma nana sorry wadaroma wa bi ni ba bi na da 2 years dora sorry no one sorry bi awaka o wadaroma sorry o wadaroma. Yo Sabra nana kradu ya do nana Effiduasehene ma pejani mo. Nana sorry yasramo ma obia nkoba bia. Nana Asante Fransa Boahema no Nana di asasa no. Ene dia Boahema na ni abrepa. Nana asori kofodi Effiduasehene ma etranse. Nana Effiduasehene ahema epejani mu a ohwe akire kakra kwa pemse na beko ansa na wadi akire no ono so akọ onya tukwa obema na kwa ansa na wadi nachi no ono so ato aso kukudufo krobia asantoa jankuma otosu bienu oba kukudufo papa tutum seyo tutum seyo oba kukudufo oba papa bi tutum seyo nana pia sabre nana Effiduasehene ma apejani mu asabre oko Bakurafo ene emma ana sabre omonso eto asono ema moyako na sede edamasi ana Adu-Ameyaw edamasi nento asoro police fu eba aye krobia mo aya die nana ba mo gina ntintin sa na me nhira mo ato mama ahoden Wode foforo kra ekira mo asan abeto aso ananom da mo ase adwuma na mo aye na sododo eso mayade entintin nyina no kra na mekumi mayade dodo na me nhira mo nyina o mo adwuma bia de mo ahwere bia ahoden bia Yankopɔn hyɛ mo nyina anamu asrafo eba ha nyina Yankopɔn hyɛ mo anamu
Sabre Nana Kofodia Yuma Kukudufo Krobia Santua Sabre Nana Apejadimu Etsina Ana Jubadia and Pompo Etsra Nyamea Duma Sadia Ahabe Hurusono Etsra His Eminence Archbishop Samuel Richard Adai and Perifua Kukuda Omowo Ghana ni Asante University lecturers Omunjina Babepia and International Council of Churches and Ministers of Great Britain Archbishop Divine at Babadu Eda Omano Echira Dominina Edomani Echira Sanso Adabamu Penifo Dr. Frank Amwakoyene the original Minister, Echina, Omunina Bepia, His Excellency John Dramani Mahama, Chiromunina Bepia, Anna, Monso Muhia me here, Mo hear me here by Effiduasehene, Kofodia Effiduasehene, any ahoa, Yanina Kabum, oh, now you're touching, Nabibia, come, me papa, Echina. Monsomo ha. Omunyina wa ha. Munyina beba. Sawa maha na uhushe. Ha tichira babade so beba. Aha, nana yire no mosidwem. Nana yire no mosa. Ana hene yire. Asantwa. Omane ho na ese. Omane ho na ese. Sa na sa ma hene yire. Ye about sa. Hello. Aha, nana yire no na si dwom no nana no mo e. Aha, sabre of ko. Oni ni drum we ba ye. Nana no ma yokofo. Onso mu pagya mu omumu. Aha, nana no mo kada. O say ye. Aha, na ire no. Ana si dwom no. Aha, na dem roko. Ye, that's a necessary. Yes, you check ko fodia. Nana ire no masidwem o, nana no mo he. Aha, nana sana ine we. Nana sama ine. Nana no nana sama ine unum to adiana this year. Nana no ma to abusia. Wa mo so apagya wo mo. Krowra fo. Aha, wa mo na ekono. Okay. Nana no Sabre. O ma mi atutu ya stone. Nana no ma mi atutu ya stone. Aha. Sabre. Opa ko biye. Ahinom. Aha. Ahino yirenom. Sabre omudi asa. Sa. Ah, omudi asa no. Ai. Nana yirenom omudi asa. Nana no mo metu sika nwo am so e. Ombeba. Mo sika tuo. Ombeba enchebia. Enchebia ombeba. Prora. Enchebia. Nana no nie. Enchebia. Omo o say ye. Nana wa bretu fo. Ah. Esamo. Nana no bretu abusia. Ah. Nana no no. Ah.
aha said Nana Adu-Ameyaw na busua ekasa no sabre kofodua Effiduasehene adehye sabre se nananom sorry a nananom so se omo pagya omumu e wafa se no no onuama no omo so omo pagya na chese ekonya ho no mo so be pagya omumu sa aha ye seche isibi efie ensam nko a sa ayi mo yire no mu dwom nkobo mo sikatuo na na je sikapa wo yire na dada no no kobo mo sikatuo sa na Adu-Ameyaw na busua kase kofodua Effiduasehene ne wo fa ase no no onuama no aha na ye ba mo nka ye se echina no nkoro ne nyina du Effiduasehene ahimfie anopa awfusom ye fa sra kase ema ye fa sra kase ema osasiamai CEO for Siamai services our day ambulance any canopy any nkonya ema han waboa ana sechere ECB any sechere ECB sabre yedi jumai so ana aya de nyina kwakubuaten yewura kwakubuaten aka Mugabe o UK man Imperial Becoming Lodge sa ope baby papa timi ada ama ho timi ajoa sama kwa no so ono mo a na dawroma Mugabe omo na aboa so yasene na nafu agasi kwa atima the second akrabeto breto yema yada ase nyame shira moboa ma sechere ECB idwumade nyina akoso ayefe edamu nyina ase nyame shira mo omo ya na ansese no yenya na omo ase omo de akira eba nwure no nso a ni aba be do ma so information center na do be bi information center obeba de a yeda mo ase yo sabre Mountain Zion Baptist Church woman so akwankoja die wom 500 Ghana cedis nyame Islamo Mountain Zion Baptist Church pa osefa toro so no nsakete wai nyame Islamo yada mas